Nenra enu abema Louis. So the Nasembe dies any fear sabi mamia abesruan and yefra. I a queer kutapoma. Atam Jones Sako share with the dream. Enti ye person and ye Sako assembly should be Louis. At say, Mamma, who are you? Bosamini Toffan, Yabran Copan Fanco free, saying baby, one crua, Sawako Hardine. Mammy saw them Jade, one no Jade. Baby, I won't do no solo now soon to be contention. Oh, dear Nessie, Mamma Medase. Yet to us free a honor. Me copoku crum, some copper diner. Me co refi, or I'm said dine or home, mammy baby. Me fa any medriane, and me guso ye ya a could do baby. And I said that me cotina abonting, baby, I put to be brave one, so and so besa abomi. And me say there be no dear mentia sent baby or the mam and the one may adriane. Me guso I may yane, but now or chair me hono. Every be a pronoma or catch me say, baby, I mean, me say, ye adriane view. Emma a cofa casacasaka crab by Emma and where hinty mamma no ever she a Johnson. Ugu Madrianim. Now, nay, I may apply if you say not me deep for what ye. Until now, me percent can be deep for. Debbie, Chobad, Debbie. And no, they are not me yam. I am a coyamo machine. And no, I am a pessimist dinner. Abuano ever said, Diano. And he said, na ebusana semu musa aduane aye dina obi tumi ko hie dwonso tugum sa no enye duaba ana mutie sofo mame kremai ohini ni adazo obi diane so awonane ye frane so awoma na edwada tietietie yenko samane so mankwan ho no meda ne dua no na abrante onya ne fa de enra ukofie bibisi ya na anwa de me ko anwumre pa me ko yimiti say no me ba na bia no anye bia me ko du fie anwumre enti me du fie na ase omada na no pe usole ye ti anopa de me fie ntem enti na manti bibia asade yo na yo ya kwa humane so ne na sabre kotoku the second edi nkomo otu fosu man kwama na hene ene wa homa ne so hello nana ma he yes so na mami odi she ba me pa cho na hu ti se bru ami adom na mo so ye hu adom ye hu ye pa nana wada ma abrantie bi di asema bedan ye naja ye se ye drama mfo so ani aka ya anu de mo wo ho a na chese ni de ni nyansa wo ho enti ese ba nana no na so ne beji wonom so adwenkere wo se wo ha adan na maame ne ka kire ne se wo ma ne sika no obeye jaade ama no wanye jaade na ama ne nti o ma ne baabi se for the meantime no aduane wa ha to ho no aduane ana obi nso be ha adan na nipa na ade ne sika ye ni jaade na fie wura ne ka kire abrante ne se won nko no nipa no nko share jaade no se da bi waji sika so obeye me de ama me wanya ama me de a me ntimi ne obi nkotere jaade wo bra me sika nim ti baby a wose me no aduane ni ewa na me no ano nanum asem wani maame no a efiewura ne ye ni frani watimi adwonso sidem ama ya so ne nsaku a akọ baby abamu wa enu na aduane no wo wahwe ne banche ne board efufuo akohwe adwonso no e de agu aduane nim nana eno na o se maame ne sa fra abosom miensa epo ntua ses wo trabia e won dunu aduane a ensuo nku no enti na nasem we no ye ka ne sei ye ka ne sei ye ka ne sei we dey say me ye to bi asi bancha ba fra ye mfa monipa yo bankuta ye mfa monipa na ye den na dwonso de ye na je sa sei kwa enti se otimi ayewe mu nyina ade a wane wo dwatwo bi a wonya sa ade a na asante ma asem ye yo wane ne chese se didu na asante ma ho tie so amfano komano na won kire de senti a otimi de dwonso etimi gu ni paso
aduane so ane nkwan ose ne nkwan ne ba nche ne body nyina maami asabi na ku na ni afira o minti bi asekurada yo tena se na se ba na sante ma ho mon fa no ko na sante ma ho mon sama no yo ye fra no ja wodidi atem nti na se sa na se ya yo so asino bo dia ho na se fa yo ye da se na na patapa ni preto nso de mra ne be wura mate ye da se na na ye da se pa no chire mu chani samiri o si tie maami ni wodu yo na ready amoma ye ntie na fe ye nhwe tie we di ye mfa ne ko na esante ma o tidifo adwuma aba odu yo na ready mama ye nko ye fra maami no ntie se de oni kasa ye edem yo wada uroma ye frame minister make us free SOMPA TV SOMPA FM Kumasi but so make us free SOMPA TV SOMPA FM Kumasi ai na abranche bi de nasema bedan ye frame wo na oso han dan wo fie ema fa kitchen and sense bi hunti ama wa be hwie jonso agunaduane so mama ne yete asem yi no ye ba ta me mo anu nsi momma monsuma me emra monsuma me emra na me yare mani ha mi to omra owura kokwa champagne no betim ba kwayin ori ama ne mra momra ye wura ma nipa mra na nto aso nkyere no papa mani pa mra da be am tie ya be man so ya me ne ho wa metie tie ho a kidin ya si wonu no ho no so ya kwa champagne ya be tia de ka papa me se mani pa mra ma fa video so no ma ento so ne wo bi ko na o mu so ja no a eye ne hall wa TV ho na Ghana fo nyina rebi so we ku so wa bodam na ate atom no bi hall wa TV so no no so ko so ja o fi wa pe Mame. Hello. Na rubber carpet ne se ono. Rubber carpet ne se ono. Anti Johnson na wo hwie ni bi na abeta. Johnson na wo hwie go de na tine ya bebu ase. Nti se ohun ni sana tie o hwie Johnson na gu aduane so so. O re ko demo ana se we di ase demo a yesiesie mu. Da bi ho nye dan a yesiesie. Ho ya empty space carpet na se ho difference o ma no. Carpet na mo di ase form. Carpet na se form ho no msa. Na ono kwa won fa ho. Wo kwa ye de ne fa ha. Ye de ne fa ma me no na gina on. Wo no gina okura baba di. Adwati wane. Ono wane gina on ma me. Ti wo hwa Johnson na aba betai carpet na anim wo form ho no no. Enti enye ba bia wo kase yesi ho no no. Johnson no. Ane. Emu pipa ni ayi ko yellow sano abrewa Johnson asi wa na obehwe egu nti ho no na aduane no meye no ho no de maame na ara na oreku so rubber carpet so na ayi aduane eno de ese ho kwa anye coal pot dabi gas gas ntimi fa coal pot nkonko so ho no de maame na nka o se afi kwa ne kotena no baby a wose me kwankwatina no ase ayi baako video baako ase ekamenim se mensa kan ya eno no na eno no wa cha foto bibre baby basa na ha no wan ne we dey say dan mu awu da aye sane dan wasi no sana eho na ye eho na akoye baby anka ode be ye ho na wanya fanye no say for the meantime nya aduane wo na de ya me answer ma ya from February wa kitchen ni maame kitchen no nya maame misika so a ewo ho na ode to manim say mi free ho enko awiam na me nko ya aduane na say dan na me han wa amfa nche me nti sa de amepɛ dan na matu asɛm na ani o asɛm na untuo no nti sɛ metu mi ntuo ɔse ma me ne ba ne sɛ wɔka kyerɛ me sɛ ma me nya aduane no ho de ani ko asɛm ya aduane nti me di fufuo no ma hwie na ka asase no kura mpo na nka o me na ka me nya banche ne aduane banche boodi o banche ne ayi boodi ne boodi
No, Chatomeso. Because mean to me, mammy penny, Lamina, no, mean to me, says I was Remy, a mark, I was Remy, some found hospital. Me idea me, ye be at the walk hospital. As I do buy. Into me, no beer. I dream when you were meeting my answer, Miniacomapa. What's Remy, some found hospital, me do coy, me do buy, and your barco pet, me do a comprensa. Meaning I'm a do a coin, I'm a do a bar. Enti no bone be pa na me na de wada ne kwase ampani enti na me busa one ne ba ne se enti bone be pa omo nka baako mienu ana me ensa baako pese mi hia baako pe ne mai wa ofie ho bone be na me ye okay ne nananom ase omo esisa na ne nananom ofie wa won so ga ne ba be wo fufuo ma wo yi se bi a wono nso nka wo je wa ma ne nanana kaja ohini ni adaso no de me ma adwene ni ho de pena ba na no wa ba be no aduane ama wo a no aduane ma wo to aja mama mi ti wa ho ne nso wo case kakra wo ho there be only case bia because me no menye basa ti senso se wo ba no ba ya udi we mu man yes of mama premai someone no de o sha sana yo say enti okay enti o sha na e bi esi jana so we ya de mi dwa ya nka de ka nka me de ko she fridge ni nyina egu so ni nyina egu so enti na ese me kotu ni nyina ne ade ni nyina atugu enti no na tena ya ba fam ho no enti nya me nko akra na me ya dua me ne boy ba ko ho yes yenko na sante ma hojitum amejitum pa ye da se adwada difo be tu ho anamon na ye hunu kwan a ye de be fa so yo na tiema afrefo mrem di Louis ja me so me damase enti adwada obeti ya shawo na